Mama Kwaba, your Fremen and now Usu a free at near Kufor camp. Utun for Brempon, Udia Wisi, and Punsim Darkon. At Runehene, a desican in the me. I don't want to be sassy. That then a tree, your open mountain, and I say open man. Na de ase som otumfo ya santema wura ene na mafo no monti ase anu osua mamre ne amane na Ghana mpuntu se mo no se de nkroma ye na adwene no na etimi so akonanim nkroma na betete regions na de efletete no ni nim se eye amamre ne amane na ye nanam no mo de chechiro mukuru ti okor 1935 mo no ba bia na ye hanum ye fra Ashanti West na ye ko settings na se ko asetena ewo awiadom ase na tuni kura yenchi ne hene yenchi atwem etwereso achem etwereso ifiri hono ba asante mamu bibili CEO ema ye ba asante 1741 ya ba ya na se pinchi ewo achem mamu ni urase sama badia enumfo no ewo ha ti monkoso ye omoso enumfo no yakase enumfo a ene edumfo ti atuni koso ye akwamfo because achemfo no istinfo no akwamfo ne beso omoso ti bibia to din no na o se ye mayatu ene yasekan so kope baabi nso ebo yesesien ti eba no na nana bafo kese asopoti panyini asopoti ketwa enana eba nti asopoti panyini eka potiri krum bon sesien ewo ho nti yen atunefo no ene potiri krum eya anuanamo ti eba na yebetna ekoso mfie bi achi ye hayo de bi kosom yewura ti eba ye fa amoama na amoamafo bi nso edi yachi ene ye baaye ti uba atroni a amoamafo a ye from nsu asefo nso ha pa akroni di ni tira no nso edi nan ana ase ma yebetna ekoso ho achiri yesa kum ana ase ye ko hayo no bi se kum bi kosom yewura ye ba na yesa first bompan because atem na emurumura umpa bompan fo no so bi di yachi ene ye bae because ye na ayese oson odi yachi a asu bi mo na bakase na ya asrafo yehuhu yinko sede yapono mamu aba abo atu ni din a ya tuni fo na akoko mo no saa na natie ena na mo ya asrafo no mo ya akofo temo mafo di yachi enso ye na betena ekoso ho tina akwe ya asopoti ketwa ene ne nya wafo kese ene amamafo ene subonpanfo ena na ti ekoso ho ana ekoso no bibi koso ho no mo yese dabi ase kwenya ebetu ti ba ko ba hayo ebekum tromon ewo nsu ba ko ho won ko kum tromon kwa no ni ma bokro e friend sa tromon
ɔde kɔkyerɛ yɛ wura sɛ wakuma boɔ bi na ɔsɛ ei promo no mɔkuno no na mɔdwa sɛ sɛ duro deɛ na mɔduro yi ei ne mu hu ɛne aturunie promo nie ne de benya aturunie tatam ne tufiri ɛkɔso hɔ de bɛtena bɛbɛ sɛ yɛti ɛfrɛ ha aturunie ti mu busa ya ɛte saa yɛsom asante sansa asante ɔman ne nti ɛyɛ twere so akyɛm ɛtwere so a bibia ntimi nsesa no yɛbere so ma ne nyi yɛne afomem ɛbɔ hyeɛ yɛne ntɔtɔrɔ so ɛbɔ hyeɛ yɛne yamfo ɛbɔ hyeɛ yɛne sunyanye ɛbɔ hyeɛ yɛne wamfie ɛbɔ hyeɛ troni ekuta nsase bebre yi baako so na me di kuro ɛwɔ Kofoɔ Kampo atroni Kofoɔ Kampo no